Misamo makwa ababie mbanya Nsapo TV so. I mean na onyankoi o ha. Ene was die wosi yehunu bia ne. Ye bebisa no. Ni age onu nso nim die ni bi. Ye de akaye de na ye wo no. Ti woni aba na se wa mpa afo me da so te ha sei. Nana misama wakwa ababie mu. Ya agona. Yo, nana. Epacho we de ye dru wabusuane. Agona. Me se agona fo mu firi bretuom. Eye no kore. Eye no kwasem pa. What ye no kore. Agona no ye nuanom ene abretufo. Ena na medi kaka ye se ya na bibi nti behwe na yate ye ho. Na me ka se Nyankopon nim die nti o ka se yango na yendo nyenhya asase so ma no. Obon se na obibi wo ho na abebom na nipa no na yate ye ho anase ye firi baabi ate bia na ye wo no anase kura na ye te so no na ye so ye ko baabi foforo nti eye no kore agonafo afiri bretuo abusua na omo ete mo na agonafo no omo nchi firi yo agona no sede me ka se bretuo no ye nana no ne afre no asia ma Nyankopon gu ahia no ye nana no wo mu ene wo mu na ye yete ye ho nti ye so ye firi ehwa bi na sede me ka se adanse ahensai a ye bepie ayase no na ye de ye firi ho no ye besene ekọ banso eno na afie no ye sa betena abankese so na sede na meka no ye amprinsem enana na me ka kire se denchira amprinsem bo amprinsem no yasefo ene ye na bo amprinsem no enye ononko a tafo enso so eya agona na me pacho o kasa o se banso na yekuro banso no yekuro sabre de aya amanfo sabre eni hobi sa na tie am se de medi ka kan aye no ye nananom se wo mu efiri baabi a na wo mu tu firi ho a etobre bi a kuro no etimi ya amanfo etobre bi nso so a na wo magya wo masefo no ebi wo ho na wo mato wo makontuo so na banso ne de sabre de eye kuro kura mpo no a eye kura ketua bi enye kuro kese te se ye yatete nkura kese bi edin bi te se bi akumase kofodi ani sunwa no sabre eye kuro kuma bi na me pacho agona busuane no so eso ana ai agora busuane wo mu pie firi mo no ye hunu se boje sa anwo wo mo so wa danse ho abi wo mo eye agonafo ye hunu se tafo kumase tafo wo mo so ye tafo he yai sa agona wo mo ya agonafo ye hunu se nkawie fo so enso so eye agonafo na achemda wo mo nyina wo mo so ye agonafo na kakra mekan ye dosun bibiri na emom kakra mekan na metese say tafo fo no mu ni ene ye tafo ya ye nim so mu we no mu o baby foforo fan na no mu kopie ho no aye no kora wote ne sa aye no kora na meka se atutu kuro ya enti tafo no wo so edudodudo mu no wo so kwatena asantema so asa wo mfra asantema so no eno mtuye ena wo no so ebetena tafo haya ye kan na samre no no monte tafo 4 mass ne 3 mass ho samre no na wo mote Dr. Mensa ho efa ho a keo ho no Dr. Mensa ho akọ adeseman ho ho no keo ho no ye fira ho odumase keo ho fira ho odumase krobo odumase wo mo a na etu tafofo no ene etu saa ikuro no krobo odumase no na tafofo mas ne 3 mas no de saa bre no na wo mo ye kuku onwunfo
ma no a titiriw na obuo mu no na omo nwene kukuo ani ahina ene mpotoyo a nti omni na mu a no mko hunu omko 3 months ne 4 months no eno mko hunu se eho nete no esopa chese wo de nwene kukuo a etimi eyeyie eno nti na emododo bebree no wo mo etuko ho asise sabre no tafo akodi ho no ena afi nso na me ka se akoko nso so ne ka ho ena ma wo nso so ekodi ho enti eye no kore sa wote se na tafofo no wo mote ben a no kore the sabre no a na me kan na tafo ene kwa aman na wo mo hye ani subin no esoro ho pampaso no ena ne ye kwa aman ena ase ha ofiri subin eba de hyeman no ena ani kui wo ho nyina na ho nyina no na tafo hene ena nete ho ayo me dase me pacho ye fra agonafo odiska tomprada eye omuka de tu omo eno so no krepa ayam de pa so wabusam sa asemwi asembusa we say ko wambusam yanka me nkokora ha san say me nso so ya agonani nso me di tum hu bi ya boy ho mra ne say ye disika tomprada ye ni sika ade acheso ni nyina ne say na de na odi animu no na oye premani pa enti na sika de onfa nya hwe enti se opia bonten a sebie son sebie nya ado na musika se empimienu na empimiensa ne ade no sika ode betu no botom obepia bonten no se oba fi a ense se bika no botom ade echi no okwa ese opesika foforo no ode tu no botom enti ne afre edisika atomprada saa netie no kore wote ya edisika atomprada na mponsem na nanom no nso ne ase amponsem na odisika atomprada amponsem na no eye denkyira wahene bi a na obedi denkyira so enti denkyira no no otoso enkron ayemfo no no otoso nkron ye hunu se ye nya wo mo enana bi na ye frɛ na yekra na yekra no no owo animpani no owo ahini aha no eno ekire no wonso so no ebedi ade ahini aha afiri ho na mumunufi ebedi ade mumunufi no efiri ho na European pim ebedi ade European pim efiri ho no na boadu akafo brempon enso bedi ade sabre no na denkyira ehye adansefo ase a denkyirafo ene adansefo kokon ya wo mu no ebedi omsunkunima adansefo ebehye denkyirafo ase no enti boadu akafo brempon efiri ho no na boampensim a de se ho mra ne se ampensim nana edisika atomprada ye nisika ade acheso no onso so no no firi ho no na buasanti so bedi ade buasanti firi ho no ansa na intim jakaria yate ni dinate yate no woye denkyira he na otoso nkron ono ba ya onso so akodi a onso so no wone asanti bedi ya ye nyina yenim se sebie son sebie nya ado a intim jakari oso ane man bebon fi yasem ana me pacho onso wo bubo wa hemfofo na o ma bedi ade na kon nipa ba ko na abo ni dimprenu ana oyemienu anim ni ha o sedenden ahini aha edin ahini aha nipa mienu ete se wo ba asante abakosi mu na yefre twum ni antwi na omudi ade no na omudi ade bom enti ahini aha edenkyire mu ni yefre yewo nipa bi a na yefre om ahini aha a wo mo edi dankyire konwa te se de twum ni antwi wo so no wo wo asante manso a wo so no wo mudi ade no sa pepepe ti akonya ba akona na nipa mienu na edi se tete ho no onse na ense da enye ahinie pa na akoye te se abusua pani enti we hwa ha na we hwa ha enti se ye ba asante abakosi mu kura no a ya na ye ka se twum nu antwi wo ma antena asante akunwa so na wo ye abusua pani ewo asante ba so saa na tie enti saa na koye wo denkyira
ahini aha no onu firi ho ena mumulumfi enso so ebedi ade mumulumfi efiri ho na wurapiampem enso bae wurapiampem ne firi ho no ena boampi akafo brempon bae ofiri ho na boampi nsem bae ena boasanti enso bae na eno omo de date wo se no a akafo brempon no obedi ade 1620 ana eno de da foforo no mpacho agonafo ma omo akraboa ne den agonafo no ya aboa eye ako tebrofo mo wano awopa ako tebrofo nenti agona ni bia no yebo mrane se ya no awo ako de won se wote brofo na empaninsem kakra bi ewo ho empaninsem a wo ho ne se de nti a ako eye akraboa ne se ye nana ano odi animu no oba pani ne afre nana ago no abakosem kire se wo okwafuom na wo kwafuom no ono nko anso na ekoye o fukwa no so ena asabie so okoshi a udini bi nti udini no ono bakofo nam na koshi e udini na de na beba anso obeje ne kra afri nsem nti kwansima ena wo moti huhu dede bi a chese eye nipa kuo bi ene enam kwaso ba se na enye nipa kuo bi a na emom enko bi ene wo nua so ene wo mu didi na wo mu didi no wo nyigi ye nyina no wote ne se enipa bi ene enam kwaso ba ehwa ne wo didi na trom udwane ye ntu udwane ye no ena ye na agwo no onya ne trif didiri mu no as na dia be na eye de enso so ade kro no aye dede anase nipa no a eye dede no wo mu nuru ha den na sa na te ade a metu aben na asa makwa akọhwe ade kro a na eye dede no nti obekọ a enko na egudua si bebre na fefe nti onse enko nsuso de wo mo akọyete se wo mo ekasa no sa na wasi nti enko na age me nkwade a ene emede enko ebe ye me ho ade enu nti na enko akọ ebe ye agonafo akraboa epacho na nkuro na omo ya agonafo nkuro no ebi ni den yo nkuro no a omo ye agonafo no ye kaya ye be ye fansan denchira eho sanse boampinsim de na me ka se boampinsim nana eni sika tomprada enti denchira hene wona ye PC agona PC no afin so bodjesa ango so ya agonafo achim dan ya agonafo nkawie ya agonafo tafo ya agonafo eni bebre keke kan ho na emom no ye mfa nkuru wo ya bebre ebrepem no ya be keka nkuru a bebre a eka agona abusua ho na mpacho we mu de wa mom obubo nkuro no se de ya na obubo abusua aka no na obubo mu di na obo kuro a no ni omu piesie na osi suja ma ye hu se kuro we ni omu piesie ba we de wa nka omu piesie no hana piesie ni denchira boampinsim ene mu piesie boampinsim oni na agona piesie no we mpie mu asiedo no we de Nyansapo TV sonko a ena suahunu we nyina obeti afri by me mama na nensu aba eba ye beto so